for kasa ma ye kire mo say na Asantehemaa Dɔteyie mu ahoboa no ebehia se ye gota ese biebu ensuo ne na mu nyina no ye bekatakata so bonu beka se open gutters sa gutters ye bekatakata so na ze be a se biebu obi nkotom na onkopra na amanfo so ntutuntu wura se biebu se be ne niema engugum eno ye kan ho asem enne de ye fa no ye gutters a ebemben menhia kotukufia ha ana eben ahemboboa no ha na emudodo no amanfo to wura gum na ebi nso ensuo tatemu enti na fedu ya enema probo no mehyaase efi neck petroleum ahemboboa no ya multi credit ehonom na mehyaase na memusa yenuano mu a omotontontone ma no eduru bebi omosesa abo de jinagina wo mo ne matse chini yanom ene wo mu table no wo mo de abo ejinagina no bi ho na ye blocks na omu wi a na sa blocks no omojeja egu gutters no a eda wo manimunimu enti ano ya de ba ko a mehuye yesere se omunyi mfiri ho sa gutters no blocks no ne abo ne bi na asisi ensuo na kwan amma ba bi a wohwei ensuo no ntumi ntene de eda so ye nuanom a omo stores ana omo adwaso ewo baby ana menam yi multi credit opposite wono a bebre aprapra almost on wanim ama enwura ni nyina wo mopia gu gata ni mu beye no siabopa wo be miti aduonum nwotwe saa bre na me ho na no nso nya moy enti wo hwe gata yi mu a saa ene tiamanfo aprapra almost os mu we sei ne ade obi beto ye de na ehye ho na wapra wo de ato gata ni mu na wo se ensuo ni bi ho a ache wo gata nim enti ama ene dotie na de afram na tintim ama wo hwe ni su no ayese concrete ena apoto bibre nso wa nimu abrantie ya mo hwe ni sesie ya o hyehyehye leda ne ne o ma kaka ho adi yenkonwa no wono wa pra no store nim Mr Crack wo chikakra wa pra store nim ena enwura no wa store nim no ode agu robam enie no wa kyekira to edi busan se crack na de nti no wa kyekiri wu ya to o se zoom lion for babefa ena mehu sa bobo ya bi nso fra nimu ba abranten ka sa bobo ya ne du ha wo de be ma no wono no de wa pra no store nanim kama ne container ni wa pra ena wa kyekiri nwura na ena da ho nti ye koye nim me ko manim wa hu se omanfo a wo mo wa kwan no nyina no dodo na pra o mo store nimu a no mo di nwura no agu gata nim enti yesrehwe we se wo hwe no anwumre no odi fried rice o sede yi edi take away rubber no a ewo mu no na ode atum no we so ochibo photo anim ho wa para nim ho na kama ana ode nwura no bo photo no rubber ode chichire bo photo ni nyina de o chichire ne nwura no wa para ni nyina enti mimma ne hu ba ko amame na we se no ode chichire bo photo o se an ehu ne beto gata nim we so wo ko apejahene na apejahene anim ho no sa enkwantana no a ewo ho no miduro ko chikakra mi wo se yenuan mu bi so a omoso aso apawo pa no tete ho ba ko onum koko wie ya pe no to roba ne to na so ma me ade na wo yesa was ane ye bepra enti dodo na ye nwura wo mu fie a ene wo mo stores no a no wo mo dia begum ba bia ma me chibo fruit ni ko sei wo no wa plan ani mo na kama na ne roba no wo de nyina ba begu gata ni mu enti nkwanta no a wo firi so na wo kwa pagya fie no ho so na wo so de wo mo de ko ba bia hye poso mame okọ anim du ko bana na waposo wo mo de ko ba bia hye gata nim na minim die nti a omode sa gata boy ko ba no hye gata nim ama roba ni nyina pia begu ko ba nechi eno na yesu mpia abu afa so a eno so ho no enti yesre na nanom yesre omanfo a motete ben kotukofie ha motete ben aheboboa no se mo mabre ni nuru se bia aka na ansa ama na Asantehemaa Dɔteyie na duru na saa da no na atwa me se ye besiesie kuma senti se bio mo so mo be da bi de be se mo hya ase free ne tete no enka emo no siempo no oba pra ni fie wie me ka na tete no asa bieburu na ye dantano na ni ayomu so no ne motopro so ne sankore eni baabia ni ade no na ebebo no wo prakora no osia ba wo ma metumitia adai wo da so rentam enso mo mo yehwe kumase montene so obi aba ba bia new store enso wa pregnant mi no opra ko chikaka ha ma mi ya wo pray se won se praye na wo de pray nya direction na ko gatanim etibika se ma mi na da na wo pray gu gatanim osmi wi amesa anam se na se gatamu wura yensa ye pia gu kokko so ne yasa enti onu se mene ne kasa ma ase na nka ne bokura ya afumi kakra enti wo pra e wo ne ahemboboa no ya o
multi credit opposite ya esane akwa pejafie na mo hwe enya ba bi fufu me ye wa we say abrante na otonto carpet ne ade a yedidura nkonwa ho no ne die ne bi yesini ene ode ato gata ni mu no a abusuafo mu na eni nyina ya ade a ewa dance a yede ye ehumi na me video we enti we so wachechere ne bola no na minnim ba bi efiri we no so ye junk poso bola we no menyi ni se nipa baako efie bola ni na minime bia donkema efuo ni bi na nipa okogye sika ene ode abeto wa eno so na afedi ahwe ene dagata na eye kase pao emusumpie no uskukura wa hwe bedu cement bag baako emuduru no enyagro ene no da ho enti ebesre menya sure say efiri na petroleum ho na akosi apagafie unu apagafie menya sure say fie na ewo na ewura minni se fie wura omu ofie wura fo because onko mu ofie wura pa efie wura papa bie ni ho a obetra se yentu wura mu gata ewo ni fie nim store wode ma han over 1 billion store wode ma han over 500 million store wode ma han many pe betwe sika enso busumi bia o saje ho ade onko o makwan ma wo mpra ewura no enwu gata ni mu ja mi wie ye no me ba neck petroleum eho neck petroleum so hono a ene multi credit opposite wono eho so hono nie poso na utumu se gata no enwure wumu roba no ne tie ni sufi na diafra ena atuoku amana tintim se cement a ye diafra nwa di nsu afra e di esi awie mama na wo eho ne ye neck petroleum ene bank no junction so a enti na afedu anyamie nimnie se ya kan ya kapa dia ya hem boboa no ha adan hodo a sabiebu ne afia hodo a ne akwantempo a ya famu ba ya hem boboa no ha kotofia dodo no amunye enti yesre bebre tie me bidu wona no se ya bonum na bi mu tie gata ni mu ni o gata pa wonnamu ansa na woba kotokofie eni enti yesre nanam efie wurafo enipa no se won pastor ni mu no wantete gata ni mu a je store ni fi ni nsam ebi won so mu fie no store ni wo mu dada an wo ma twe containers no enade ba ni mu an wo ma erect pillars ana wo ma ye canopy kakra wo ni mu aka store no a wo ma gye no ho enti mu dudu no a na yese ba bi so no se o mo de ka koba concrete agumu di nua hyehyem e de asisi wo mo stores no anim eno na minim de enti e ba na sabibusai ana o mo se o mo pese ka bia be pake enti ena o mo ye ne saa no enti ene no de ye fa ha mo hwe nwura pa o mo ma no num nsuo a tutuo gu gatas mu ebro so ena gata ne bebre won so a ena mu se ye ntimunti no ama nwura ahwase efifiri wom ama nwura ni bi so efifiri won chen yesre ye nuam na nanom mo amotetete eben kotokofia ha Ashtown Crowfrom apagafie nchemu ho ahemboboa no ene mea me nuan bebode aka ni nyina mumma hu ni die nkoso titiriu ene mogata mu se obi si free form se wo ba fie ha ena sabio enya da ye hye na Asantehemaa Dɔteyie na sene nko a ena ahoho ne nananom ba ha bebre ba ha bechia bebre ba ha ebesom abre bia edi se wo bi ba no wo se gata pa sabio bru efamu a kwaya efamu ba kotokofie na sei ne mutia enye fe enya akono ye nuanom a moye stores eye sika na mo pe na bible kwa so aka se honamu nyuma da bi pefe obobo adwamammo no a efi ene to aso yenim se osom bie ni ho a esoso fi so ye na nam a se bebu yesoma bosum no ye dware ye kra dware ni padua dware ye man ye nuanom so mozramifo se be hohoro ho e kire ahote ne ahonidie e kristofo so baasu esre kwa ahosan kra ehote ene ni padua ho ahote emu ni padua de die nti na wo ye kristoni edi nti na wo ye mozrami ni na wo som eso so efi eso na so utumi ye fi gugotem wo sto ani utumi ye fi egum ba bia wo chikose ba bia wo to kokoko ba bia wo to wa chama ni party abedie edi nti na sese ba na sa ye boaboa ye ho asiesie ye ho akọ na Asantehemaa Dɔteyie ni mu no muma ye fa ho tie ne ahodedie nguram titiriu ene ye gota mu tinafedu ya wadaro mebru ene kakra me woma ye tiefo de yakohunu no nananom ne sikadwane abosunu asane puduo ne abosoma hodo no boaye ne a wokyena enso ye de foforo beba
yɛpɛ sɛ ɔkyena ansa na yɛde foforɔ bɛba no ne yɛhu sɛ saa gata iwei no a ɛwɔ hɔ no nyinaa no wɔn atetem ama emu ayɛ fan medana nananom asɛm sire nyame pa ma yɛwura ɛne akyea me nyinaa meda se nimfoɔ